I hear someone say I'm here. That's the best thing we are not so funny, dear Amamo. That's a rat boy. I send back when he am a bad. And yes, I'm to be a more check. For printer moving and one more. My back, me say, I saw the moon in our movie. Man in Caho. What's the other beer that you'll be a year? Almost easy. Ashanti ma, you put Ashanti. Me, Mishaha. Also, Miss. Yes, me, baby. I can take it. I didn't mind it. Slow, we are. But you're the one. And even an animal, don't want to copy any of them. Young Baba 2 years, 20 years ago, was a man and 24 for every year. Monana, me young coy. Maybe you know, me coy. And you know, Hannah, and I'm saying, your media son 20. But you am the bad, and woman in I what you give me a Bukutan. Now, Bolo to say Bukutan. Oh, yeah, more hobby and to Mrs. Na me nko anso so ntimi yo ona oga bi ba okununchia ane no ma twede wo se no ma twede ni amane ba sa ne se e fa no wo sori a akocha foro osofo oforo okodu ho no ngotwe 8 p.m. Over 2 a.m., 3 a.m. Eh, what about me? No, Bama, no, man. Try that, but I don't know. I'm Timony and Shamun Kola, you can come out. I'm sure. Wait till I say, next 20 years, my opinion, no sour. Every titi amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani every titi o every titi I don't know that's Every titi media production so now when you go out or shit many about or say when you or 2 for central for him me and amaji major many me offer my dear na teacher Asafo Kantanka Osei Bonsu Asafo Kantanka Mamponghene na yedi ehia ye bon komo say Daasebre Osei Bonsu nkomo na say baby ye dro no fa ye dro so no ye na instrument na henie ho asem ho na ye dro teacher ye monwere moe na henie ho asem no na edien ne ko mu na tesen yo sabre o ye dehie na akunya no etonso ayepre eye adehie ne ye fafiri o ma me fam ndi se me say no me ye dehie eye o papa na ewo ho di we ohene ba ndi me dehie mimi kroma akuapuma predi ho de mema ma ne dia de activity he da che papa predi ndi akunya no toye no na se aprapre ebem ampo ya na na pere no mfa nsamomba ya na ho de din yo ewia ave na mempeme ho ase menteme ho ase aba enso we de nyini se ebesa ene se osandene adawomenti bibia bedi na akonya toye no na se obedi ade August na obedi ade August no 1996 so ena waya Mamponghene nso a wona Sandene ni ho a wo Sandene ko ba bia wona ode na chijaw na wo hwechire enti wa santemem ha nyina Sandema kase ni nyina mfa ho se ye sampa mfa ho se ye kofodua mfa ho se ni nyina da enti eno Sandene ni ho a ono na emom brebesi besi na se Sandene ni ho a brebesi eno no uchire mu se na che na e wo se nsem ni bi wo twi kasa na na mu odu se me ko ba bi hwe machi mame eno asem nsi me ko ba bi hwe machi mame no Mamponghene
ene odi na chidwa no na jesu wo hwe kire ma Asantehene na emom brebesi besi a na so Asantehene ni a oni ho no bribi na asie tisania yewura opokuwaro tufu opokuwaro ko na kura na jesu brebesi esi oh okay ndi sa brebesi ni sidi a na ya ona otoso mienu no wasanya edim foforo aka ne din edin a the different say o hwe kire sa mre no abrebesi yasie no dia ene odi nwisia hene Asante man nwisia hene nwisia ne say enyina ya papa eko ndi ya papa foforo odi eso hene enne no ame ahwehwe foforo edi ahye na mu ono ene no nwisia hene na chase ha no fani dwumedie pa wodi wa Asante memu se waye nwisia hene no faka ho waye nwisia hene a ene na ona sese ohwe ntotoye oboa ohema boa jase boa ayi evrense kumase mpanimfo ene Asanteman no no di animu hwese yebeye ohene ayiye asan si na naim ni nyina ona ohwe ode ni nwisia hene no ene ode hwe ene esa ye ropoku wareko ye no otumfo pokura ko oye adwuma samra no so de ono na yese nka profukase mo ange beka acting president acting Asantehene by a traditional way na acting Asantehene this is ono no hwechiri Asantehene nwisia hene di ohwema yesi Asantehene ewie no na video ne Mampon no obehwe so anya sa dia na nkaka ne de ohwe Mampon no sanhwe Asantehene ndi eno eye di brekese obi a wo abetra dwam ahwe se ebesi Asantehene de enye easy we kuma enye bete ndi eho ye wo hwe kira me esi Asantehene no ene ne nwisia hene a wo ye ohwe nwisia so owie ye no enka hu se Asanteman no da ho no ekekere no sese soja man ndi ya chemu kasie mienu benkum ni nifa Asanteman nifa no ohene bia oye omanyene anaso brempon de o nifa hene o benkum hene wodi na Asante de ya chemu mienu pepepa Asanteman benkum na Asanteman nifa enti nifa no ona eno nso Mamponghene bia obaba bia ona oye nifa ya ma Asanteman nyina Asanteman nifa na asumnya aya Asanteman benkum ndi DSC no enye nifa nko ananya se wo hwa nifa fam ho no ehimfo akese a egu nifa ho no ebi ni adanse ebi ni ofenso ebi ni adweso ebi ni jese omudoso no mugu nifa ho wo ba benkum so a enso asumnya ene kumawu kwaman agogo omunyina nso e wo benkum ene de me de yemfato anti kakra bi na me bobo nti amodi a na yenyi wu fi mu adaroma setie endi ohwe obi a Asantehene na dangranya nso so abebo yesobo no de so dangranya nso onifa yan moni di nti nya mu nyina na yebebo mudi mu adaroma mu fancha ono de ye de nya yi da hoyi asem abai ono esini na so se oye bretuni na ye kan Ghana ne Africa osumamu nyina bretufo nyina nso wo PSA ene Mamponghene na je se bretufo nyina PSA andi bretufo nyina wo Ghana mamu ne Africa osumamu enso anya yie kese pa andi wo hwe Mamponghene ne dibre we ya eno pa ho a Ghana National House of Chiefs ono no ko gina ho ma Asanteman endi na chese ne dwumedie dos endi we ya Mamponghene sa National House of Chiefs won mo no Asantehene onkobi on do tifi
Enti yentone so aba. Enti house ho nso Mamponghene so onyina bi nti yentone so no so ko gina ho ema santeman. Sa. Ansa na yayi enan aka no. Ni da bia ono Mamponghene ne de house ho no de. Odi mu ntintin pa. Ogina ansa na yayi enan aka. Nti nan no ayi be aka no ho ne de da bia ebetimi asesa. Ba ono ne de ne gina bre no de. Gina ho. Gina de gina. Nti yehwe Mamponghene tumia wo santeman mu a eno nso pa ho a yesan ba regional house. Eno nso national ba regional. Eno nso Osantehene na eso oda no. Nyina yenim se Osantehene nwuma de. Edoso. Ho nso Mampong eno manoko. Wow. Eno na je Mampong de. Ne dwumadie wa santeman mu ha. Nyina chi no akonwa a oteso ankasa enso wuyi sikadwa eno na santeman mu ha nyina eno nso na toso. Etoso. Ya ye frɛ no dwetedwa. Enti ye o sikadwa no na dwetedwa. Ye nyina ye nim sɛ dwetɛ wuyi sika akɔ a dwetɛ na eba. Enti Osantehene no ewo sikadwa no ona ɛda na ba mu no Mampong so ewo dwetedwa. Na nya Mampongfo dia santeman dia. Santeman dwetedwa. Ɛna ono na ɔhwɛ so. Sani asanteman sikedwa no eda yewura ba mu Sabe ndi yenhwe yana Mamponghene enwuma a ehye ne nsa eso nya senketwa eso pa yahwera de o yahwera de teacher yento aso ti achievement no no ba enso ya adwuma pa ya adwuma o ye titiri pa obia de beka no National House of Chiefs. Sani I will see. Na wa wo hwe se oman mu hanomu amai eni aboa wo mu nyina no se wo mu no mu emeye National House. Na National House ho no onu ejina mu ema santeman. Na omma kwan se obetwa fa no so. Any David Saints. David. So na o ansa na wo makwan se ntwimfa so no na onim de. What you say? Indi no kire wo se onim de. Obia nso na wo ho bia nso nim se onim de. Daasebre nim de. Indi nom de ebuo soronko e de ma no. Ema no kwan ma no ye ni odi ni nwuma se de sese odi no. Ene se akonya we di akonya kase pa na da ho no. Yo se akonya sem de. Akonya ni nyuma kase pa na atofom no. Ono a onto fom wie se sebe ohene de ye nkura na chi a ono a na da so ye ohene. Ndi ye nka hosem. Mate. Enti ye toaso. Achievement na ye wo mu no. Say ye hwe Mampong so a den Mampong ene ene Mampong ye be hwe se ne penso no owura papa ndi na owura nti no oje onyanema eba Mampong aban bi obaba bia nso one no sa ohene de oni se me wa ha ana se me wa ha sa nkasa ndi no usi Mampong kromu a obi nka nkyerɛ wo sɛ small land kuro de ye gu kotal wo mu a na kuro na yefe small land bia wo beto ani wo Mampong bia no onam kotal so eno da nkyɛn a ono hwɛ sɛ Mampong koto a na wo ho popotwa no enne pagya ekɔ nanim ema bɛyɛ high court nanka ye magistrate court and a court circuit court and ne penso ono ye lawyer and na kra ma ho se immigration kra nyina yo eno achi university na training college bi o ha na for St Andrews training college ne nyuma pa ene eno ma odi akire nti no eno nso ye pagya mu ama nne university
ne pen so na nsuo a mamponfom na mampon nsuo ho de ne papa ze mampon man no so ndi wo se nsuo wanya nsuo amia nya ho adwuma ya wontimi nyama no nkom mia ida bia na mampon onwinwi eduru nsuo ho a eno nso ebeye krabehwe simple so ayi community center ultra modern kama eno ma pi oba ye nso na nkonwa nkete oba pagya mu ema ono ansa bobo bi nso ka ho obobo na se bia nya do omo tete nchen ente na se na ona ne onim de oye ko ne municipal assembly so endi assembly no anso ananka ye a friend is a district assembly no eno nso ene a municipal assembly endi ini nyuma de oye nyuma pa nkonwa kra opagya ye edi free edikuro eko abrempon ye bebre apakan se no opagya wa no opagya endi ni nyuma no ebi wa ye bebre mamponfo be kai daddy me dem friend daddy yes my daughter we say yes daddy daddy ya semo nti silver to Mamponghene de wa ye bi ndi uko national house kra ne bi friend silver enya asam ketwa na training na ade ba ko amanaje daddy honso ne se efa no ngomashia education ya obe encourage usisi ya ene ja krachefo ho na ane nrabafo ho be encourage you ndi o ya me ono na me oma me o encourage me ma me call university obeko ono na encourage me o ma me call university obeko ena nkoda afa ne nsem o mo ebetena ne nchen nyina nso obia ubeko obe upgrade edekre wo troye na wancha obeye receipt na wa trashim na wa to aso so watena se na nkrofo be chia no no tu na ni no hu sakrachifo se mamra anika onim o mukra we mo be chia no ebi se o de hye nkrofo nkura ne se o mo be hu suku hu mfaso yes teacher ya hwe ade nti say no ye wie ye me papa wo papa ye papa ye wie ne ho nsem no ana ne ho nsem de ye ntimi nwie ye ga se ye ka ye ya won ma wo mo hwe kura bebre enti kakra ya kan ye mfa mfi ase na eduru ba bia na asan ye bia kan ho se ye ba ya ye mfa ne se kosante hina nkasa eno se dio ninsia oni ho ade ohwe na kire no wa fi mu de a ene wa butu ngonwa asetena bia nkoso wa santemen o de hye ni monyam she esan say Daasebre Osei Bonsu otoso mienu oja legacy ono anso se mi ba be ye na yie o sante hina no enti na yie no ye ba ye no da ben on the 6th year ayi bosumi nsia no mu no eda toso nsia enso enwotwe ne nkono ena ye nananam de esi ho se ye be ye ayi no nti ye be de da no na nsa teacher na ebinom o ka se aye ntem dodo uchu se na acha ya no aye ntem dodo aye ntem ono mo asebe ahemfo firi mu anase obi firi mu a o mane da ho ano omumbom na ono ma de o mo pe e mane che na mane ne amamre mu de enka da duanan na ye wie bibia adaduanan no edi na otweda wom adaduanan no ye ne dottie wom adaduanan no yesina nam sana yesi ye kona mane ne amamre kwa so de asana ena
yen adesua mu no ewo amamre mu no ye se enipa no efiri mu a adaduana no one ya nete asase so nti ye ne dodi nete adaduana no twamu wi a ene no no nso kɔ okoka ananom ho nti ebe a Yesu Kristo adaduana na ofrosoro endi wo hwɛ yen no man yen se de si yen ne ma no bebre eben sebe yen ko yi Romda yen ko Israel da enso na yen no ma no ene o mu de nyina ayepe so obi wu a di abuada na nkono 9 days hope free mu no yen nyina ye hu yese ene nkron na de ato ho si ni abuada enza na nkron no anabroni ma ha no da na ehunu se yenso obi free mu a edi emuada na nkron ade kro da na ehunu se obi free mu adaduanan ese ewie no bibia ma ne nya kwanko nti enye ntem dodo da bi enye ne kwan so a na ne kwan so pepepe mom nti na amana uhunu se ayentem na sanse entensi na da bia na obi efiri mu a ye to ho obi wa akura abrochefo se mfanto mom kosisi ebeba saa no ma na abewura ayeyomu no na ama we di amane ne amamre ye adwuma eno na ye adwuma nti abrochefo nsanim da bi so mo nsantimi Mamponghene mo ba ne ye wie bibia nti abroche de wo ba na obehwebi na obehwebi na nyese wo na wo bekire ne nanana monye just a tradition goes on nti obia o se ayentem bia na onima mane ne amamre so onima mane ne amamre dia adaduanan obi firi mu a esese wie bibia mo amose ayentem no enye ntem o ene memenu aba otumfo nsenchro for him a mene me wofa me papa ma de nyina nana Osei Bonsu safo kantanka ya na hoteli ndi teacher kantanka nkomo aye bebo ye e de fa mi a mese Daasebre Osei Bonsu otosumie no Asante manwisi ahene bitedwa e de hyepre ko dansa so mampon kontonchi bu ahia kuma enana amani ampon nana ya wote bitedwa so ne ho nkomo aye bedi ye no ha ene de nyina ebesi to nsafre adofo se momrai na ade atoye ni na momesuya bia Asante man nwisi ahene ada ne benkum so frane ntima won ntenten so enim se bre ne so a mobeba na maba abejam ye nti ha ene Frititi Media Productions ye de ye nkomo twetwe no esi adomdom ye ne a ye besan ehia bia ye damase ye sese mon subscribe na mon share na mon like mo fa mo comment no emra e ba be yi mo ano me da mo ase enzedas